Afo mantem no emu ye kwa kwagina Akrodie na nanom wo ho no mo wo de na sekase magana mampanyi na nadoda nkwakufu ado se oba ho no mo a abefo kwan so pa ye STEM school yi bi wosi bi wo ho ye no ye science technology engineering mathematics ye twenti system no wosi hu school sabe ya nkoda wani je saade no ho no obenya ba bia sua de sabe ya wonda che no betime gina brand. Acting President Yawada Akrodie Traditional Council no ano nanada akokofo ene gina nananam ahemfo anemu kasa ye bra oswafo hwenwumasua so yaw osai adutwum ene ahemfo ekokwohwe term school facility a womo esino Akrodie ewa Ahafo mantem no emu nana echwemu se sese adwumadie aban etimi ewie ne ntem a ebeboa pa ama enwumasua etimi akonkan Yekrana yesu se bra na me ka se mle twemu no me ati adi blog na bla yo ha de ye na do da kwa ku ado da roma ne ye nya project ya so mbo papa pa yi a e ba ye ni aso Ghana me ni aso Akrodie me ni aso afofo nyina ni aso rigi ni nyina ni aso ya teta kase ene da ba na se so mo dia na project ya waso mu no mo dia se be wie no ene ne kire ya se dia o kan ma pepe siama e da ba na se ni na nti aban ase na do kan so asibe wanisi yape ena enwumasua soafo Dr. Yawose Edutwum ebo contractor ya wode adwuma no ahye ne nsa abaso se wo ye adwuma pa o ma ban so hunu sesika wode ma no emfaso abaso kire se hwiebe enkosi afi ya wi ye de na so ye no wawi a afimpinu ne aduonu enum adesua ebehase akoso ewo sukuu no emu manu do metrum kwa de we ti abuhu e fa nipa 1500 ebi ni ba bia we eye krabehwe na sejo ni ebehwe nyame Adom contractor ni so a oye adwuma samre akwan de da hanyina omo ye nyame ya Adom a enu bronya bosme no modie ni awie e ma fia ine bi iresi mu no ni e bebie school ni ene ye yenyenwe nso eni di da kese pa e ma me ene na nanu nyina so ma mpani etimi etwe sika wotne kese e de amae sie mfanye se adwumadi